Nomeri Tibakon. Na Urade kasa kyerɛ Mose Sinai srɛ so ahyiae ntomadan no mu wɔ Misrim asase so firi akyi afia etia mienu no bosomi a etia mienu no da etia mienu no da edikae no sɛ Mumu Israel for asafu nyina ano sɛde wɔn musua ne wɔn mpani mfietie ehunu mmarima nyinaa maako wɔn din dodoɔ efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so de rekro Israel mu obiara obetumi akɔ ɔsa wo ne Aaron monkae wɔn sɛde wɔn dɔm tie na abusuakuo biara mu ɔbarima bi mɛka mo ho ɔbarima a wɔyɛ ne mpani mfie otitiri na mmarima a ɔmegyina mo ho no din nie Ruben deɛ ne Segio ba Elisau Simeon deɛ Surisadal ba Silumel Juda deɛ Aminadab ba Nahason Isaka deɛ Sua ba Netanel Sebulon deɛ Helon ba Eliab Joseph manu deɛ Ephraim deɛ Amihob ba Elisama Menasi deɛ Pedasor ba Gamaliel Benjamin deɛ Gideon ba Abidan Dan deɛ Amisadal ba Ahiesa Asel deɛ Okran ba Pagiel Gad deɛ Digol ba Eliasaf Naphtali deɛ Enan ba Ahira asafo no mu nipa a wɔwɔ dina a wɔyɛ wɔn agyanom musuakuo mu mapɔmma ne Israel mpempem so atitrenie na Mose ne Aaron fa marima a wabobɔ wɔn din yi na wɔhyia asafo no nyinaa boa no somi a etia mienu no da edikan na wɔka wɔn toatoasoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fietie wɔn din dodoɔ efiri wɔn a wɔde mfrinhyia aduonu so derekro maako sɛdeɛ Awurade hyɛ Mose no saa na ɔkan wɔn Sinai srɛ so na Israel abakan Ruben mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fietie sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie maako marima a wɔde mfie aduonu ne akyire no nyinaa wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa wɔn a wɔkan wɔn ma Ruben abusuakuo no yɛ mpem 46 ne 500 Simeon mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fietie wɔn a wɔkan wɔn sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie maako marima a wɔde mfie aduonu ne akyire no nyinaa wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa wɔn a wɔkan wɔn ma Simeon abusuakuo no yɛ mpem 59 ne 300 Gad mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fietie sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so derekro wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔkan wɔn ma Gad abusuakuo no yɛ mpem 45 ne 650 Juda mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fietie sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so derekro wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔkan wɔn ma Juda abusuakuo no yɛ mpem 74 ne 600 Isaka mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fietie sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so derekro wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔkan wɔn ma Isaka abusuakuo no yɛ mpem 54 ne 400 Sebulon mma wɔn asefoɔ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanin fietie sɛdeɛ wɔn din dodoɔ sie efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so derekro wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔkan wɔn ma Sebulon abusuakuo no yɛ mpem 57 ne 400 Joseph mma Ephraim mma wɔn asefoɔ wɔn musua ne wɔn mpanin fie so din dodoɔ efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so derekro wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔkan wɔn ma Ephraim abusuakuo no yɛ mpem 40 ne 500 Manase mma wɔn asefoɔ wɔn musua ne wɔn mpanin fie so din dodoɔ efiri wɔn a wɔde mfie aduonu so derekro wɔn a obetumi akɔ ɔsa nyinaa nipa a wɔkan wɔn ma Manase abusuakuo no yɛ mpem 32 ne 200 Benjamin mma wɔn asefoɔ wɔn musua ne wɔn mpanin fie so din dodoɔ
efiri wɔn a wadi mfie aduonu so dere korɔ wɔn a obetumi akɔsa nyinaa nipa a wɔkan wɔn ma Benjamin abusuakuo no yɛ mpem aduasa num ne ahanan dan ma wɔn asefo wɔn musua ne wɔn panin mfie so din dodoɔ efiri wɔn a wadi mfie aduonu so dere korɔ wɔn a obetumi akɔsa nyinaa nipa a wɔkan wɔn ma dan abusuakuo no yɛ mpem aduasia mmienu ne ahanson asama wɔn asefo wɔn musua ne wɔn panin mfie so din dodoɔ efiri wɔn a wadi mfie aduonu so dere korɔ wɔn a obetumi akɔsa nyinaa nipa a wɔkan wɔn ma asabusuakuo no yɛ mpem aduanan baako ne ahanum Naftali ma wɔn asefo wɔn musua ne wɔn panin mfie so din dodoɔ efiri wɔn a wadi mfie aduonu so dere korɔ wɔn a obetumi akɔsa nyinaa nipa a wɔkan wɔn ma Naftali abusuakuo no yɛ mpem aduonum mmiɛnsa ne ahanan Jenom ne wɔn a wɔkan wɔn a Mose ne Aaron ne Israel mapɔmma no kaneyɛ no mmarima dumienu a wɔtuatua wɔn panin mfie ano maako no na Israelfoɔ mu nipa a wɔkan wɔn nyinaa sɛdeɛ wɔn panin mfie teɛ wɔn a wɔdi mfie aduonu ne akyire Israel mu ɔbarima biara a obetumi akɔ ɔsa no nipa a wɔkan wɔn no nyinaa yɛ mpem ahansia ne mpensa ne ahanum aduonum na Lewi ma deɛ sɛdeɛ wɔn agyanom abusuakuo teɛ no wɔankan wɔn amfra wɔn na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ Lewi abusuakuo no nko deɛ enkan wɔn nanso mu wɔn dodoɔ ano mfra Israelfoɔ na wara fa Lewi ma no sisi adanse tenabea no ne ɛho nneɛma nyinaa ne adeɛ biara a ɛka ho no so wɔn na ɔnso atenabea no ne ɛho nneɛma nyinaa na wɔn na ɔnyɔ ho adwuma na tenabea no ho ara na ɔntwere wɔn sraban hyia sɛ tenabea no retu a Lewifoɔ no na ɔmpa na sɛ ɔresi tenabea no a Lewifoɔ no na ɔnsie na ɔhɔhoɔ a wɔtwepene no ɔnku no na Israelfoɔ no mobɔ nsraban wɔn ara wɔn nsraban mu ne wɔn frankaa ho sɛ wɔn dɔm hodoɔ no tie maako na Lewifoɔ no deɛ wɔn mo adanse tenabea no ho nsraban hyia na Awurade abufuo ama Israelfoɔ asafo no so na Lewifoɔ no nkura adanse tenabea no so hwɛ mu na Israelfoɔ no yɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa Sara na ɔyɔɔyɛ